wo Akyode traditional area ene enkro to ahodo be num wo oti mantam no emu a omo abontrene se wanhwe a nyame ya Adom 2024 abano de wonto fi se Dekyebu bridge no ne kwan no a ede konkro ahodo be mu na nya kra abaya me ya ma wo mu de abano du ho a obi anhwe no wansi ho ebi ni Adom Kasee edi nkomoyi Nana Bayen Asanyo eye Bemuhene ewa Akyode Traditional Council. Wadi atuja se, emfa wonse wonkuo mu honom no, umudodo na ato aba ema MPP amanyukuo no, wonom aka kyire kwan bebre so, ye mpumtu obia ema wonom kuo mu honom. Na wokyire mu a, efiri so amampani adankwa ekufu ado ebebu manyi de, enya de se waboa wonom kwan bia so. Abra wokasa wafi bayire afahye no ase, ya wonom di wokari, ena wohini edi tuja se, emfa ho se wonom atwa adwumpen bebre se wonom akwan nye no, enya de se mpanyinfo ababe yama wonom. Peter Ntasa eye Akyode Youth Association penyini na woni amani boni obrempombo wusu nkomotwetwemu ene wadi tuja se sede aban hodo ababese ne ko entwa wonum ani emmo a wonum kuro no ha adwene pa before be free Nkwanta abeduke lama just 11 kilometers straight more than 2 hours that's because of the poor nature of the road it's no the best rabbi say ontina ni measure bright lanwe mensini krache ewo Nkwanta South ono so ko bayire afahye na sibia wode nsem sei eto aso ye ni nama atoto akwan mu ye ba be siesi odomi gekru kewi ekwan the best me kan Nkwanta e say bi Nkwanta e di ba odomi chance no e ho de yanya ye wo wie na mbom every odomi chance e di ba odomi gekru any kewi no e ba be siesi e ba be sport improvement